Enti won kasa mo ya aware say akunya na tumi wo mu no eni ho biem. Do in the name of the Almighty God swear that I will be faithful that I will be faithful and true to the Republic of Ghana. to the Republic of Ghana. That Obia oswai kira konya tuntum bia no e dangerous. Emo nyina kwa aba edemba black power na so ye bo 7 days. Opanyi timi nchen dada enti yenkoi na yenkoma na kwa aba. Ni emisa no kra edi kai so 2025 no owura mu yie ana waja bibi e wo 2024 no mu a e wo so kɔ na okofa ba na afe yemfa ya sentre ne ye de beto pono so na ye biebie mu abobo hu no yemfa ntomanim ye ka nyina no sɛ ye senya mpa so de ma ya hwefo a mo hwe efre chichi ni menche yetie sɛ afe a ye wura mu no enye nhira fe enye yiyedi afe emfa ma mo de obi ebo ho mpa ni Nyankopɔn hye na nemu na onyemadom na afe nkwa awieye no no na ye hallelujah ena nananom adaroma ni otwedi amponte kwa from otamu nkwadwoto nso no obo awia na daroma ode emayen black power to me tuntum Obo be medin. memo akwa ababanya nsa poso mfi champion me edunu numi E je osumini so ho ye de o metiapo. wuwura mu yie pa na se waja bibi wo 2024 num Ya me dati. Me je bibi wo ho pa. ade na oja no O man Ghana. waja Ghana wo wachi Wo 2024. obi so na bo nyo se abrabo machi nsan de ya senya me se empire mi and waja Ghana wo 2024 na wo wura 2025 kire mu ne enti ase Mumwa me na me nkonkofa. sawo na koja yin so Se Ghana ye di nkunim. na Ghana di nkunma ye koja na yehye Teni pe oni je kokko. elen so de anwasem obakura yi mu waja Ghana wo 2024 ade no wahye kokko so aso adi nkunim ti no wahye kokko wani wo so wani ji ya den Kokko. ade ntina Se na asofofo ni bibire se ma ha me bewu. Ntanyam bia wanya wu na ka me ye yie na no. waso ina wie dada Nti na wu no mbe wu no nti nyame de obi di nkunim ma Nyankopɔ kokro na sa kuna na. Ghana asofo yi. ebi si bible man na ebi nsi Sa. se nyame am obi adi nkunim obi no wasa kun se nipa na dabi Ese ba sa de na nyisa left and call kun no de ase de to Nyankopɔ anim se okudi nkunim a ode ne baba abɛbɔ afɔre ama. Wa nka ne baba, o si de obi pie na kun. de obi pie na punya no na akora wasɔre komu ye kyɛ me enti ampa odi nkunim na oba na ne doba odon ne behia no wokɔ Sunday school kakra na nko bi na fe ne bishop sapon anante waka ne fada tade so anante enti obi enu a okodi nkunim okon mu a oba ye nyame kun no so nso de asomrache wa nkodi nkunim owu okon num one ne Barnabas no nyina David nkon ana ode ne asela ni kokon osafa akiri fa na yire wie a na oba na nyem dada osafa ho kun akola na oba na nyem no ansa na wo wale oba no enti se obi e ka se wiem atumi bi firi wiem e be wale be hu ma bi ja wale ya enye no kore ye wo mu a omusi abansoro na mba ni dware dwaye a ye mo so na wugina abansoro na hu oba ho akono a usane ko wale kofo oba no nti enye abofo bia de firi ho Christopher ya omusi on Bible no na isa tintin ni tie mu no asofo na settings na na omo ya settings se bi kura fa ho asu se obi ahyem kom ye de aseda kom obi na ka nyame aka asem na aba masu be ne wom se nyame fa nipa so na kan nti wo se wi a obehu nipa na wonna Nyankopɔn ase se nyame aka asem na aba masu be ne wom se edidide teche madenti na funtumfu na funu nkyemfunafo mu yefunu bom nanso obi a pese duane fa nteche maso nti ya na omo kono na se nyame aka asem a na nyame asoma ase ko ka kire obi se obi bewu nti won fa de we nti wo anya enwu anya Nyankopɔn na ada na ase se wanwu ani ase no aka no kore na se nipa na se da do de ewe arfo we menhia ne wa na ase nwum kora nka ye aho na ye di na me se Ghana ye je na kire ma men kayo na se akofa akonya ya o mampanyi ye beba ho ebe soyi ye beba ho nyambotre media o wo soye wi media o akonya na ye de na ode ye bebam nyambotre black power de nsem ode nam de minim o se no the seat of the government no eye ne dia ye bebi sana me na kire mu no ode a kire ama me ne wa ye hwa ye tie no
ye huni because minim se asa akonya na se na individual bi dia na ebi ono o kasa free sunsun nti e pese owura mu no che na mom ene ye soma sama eda pono tie na ye de atopono so se na nkwase na odi na ntwi ato so na ye bechichemu no eye broni beka se oath na oba ha no mu a oath dia na etro ntimi mpe o mpachonya de e kan bia na oath be se ase nkuruma nya no asem na meka hala osiri swearing of oath ya ye kan ya nananum ahemfo ye bi amanyofo ye bi enti eno titru ne edi yenim se oba Ghana ha edi mu akotene pa ekuhudo ne wo mo mahye da titru mu ko nso ye bia na azese ya oath no ne ye de hia wo nkiri ma me ba na mi wo fufuo so no mo nkwan na ye wi de ne na me no na be kan asem yo so kire me oath kuro no ma ka se oath de anya de ne amepe wo so ka oath ante se why se wo be kan oath bia mmadi wo fi ha na se de to boy na mecho oath kuro se de ye ka die na no akopɛ mo kan wasi che na de abeka eno de me se mempe eno ya na etro ntinya abotre enti asesabia kusabia kronto omanhini bi kosoe oath said na nampese obeti okoswe okosai na odi asantime mu de niam ne Burkina Faso ni waga okosai na waka na obi ahun se swai okosai na wodi a kire sebe so we for we swai okay mi be swai e de a kire black power na medinsi akantam se afiri na ekwe de mi be som no titi se de omanhini kosai na wodi a kire de ochi okuru wi okrare ene brawe nguma so pem so 2482 Dr. Raise the Power 2 ohene o papa mem so bodin e de ka asem anase fufuro bia se de nne anase bre atwamu yi mampanyini a yeto abayi no John Dramani mama ene na bedi akire Professor Nana Jeropoku Agiman o ma so afenam e wo man Ghana Blaster Square esuaye no ene ho nkomo ene ye ba bedi ene ni nsuaye ene ne wo mu ama nsuaye eyi nsuaye ne ma ne yehu aso se ye ba nananom a wo mo de ehu pa na se bi obi didi nsem hunu a se bi na konwa koratimi tia no e wo so ti yenwie no ye be hu ne pomasibre na wo kina bi wo ko bi mu ana wo baabi na wo koso afenam ana akodi nse na wakantam a wo hu sunsunsu aso a se bi oto mfom a ebetumi di abre wo ana mpa cho ma wie je wade eti mame nsa mo akwa babie me josu menia na mame ni kamisa we ensuaye ene ntam ensunsu ya dantem ana ase ade ba ko ensunsu ya dantem na ni nyina ba ko wie ba ko okay ayete se obi beka se amamele ene amane se wudi wa amamele so a unya amane ensuaye no se usuaye na wudi wo be hye so a entam kan bi anim okay unnim wa mamra ho amane no ntoto na se ti se wususai me fa ne se ya hye mra se ye mfa ba wurem eno no eya amamre ene ya hye ato ba akofo ba wurem wanya amane ti obeye ho amane so ye ho amamre so ye amane na e ho ne ye ka no okay okay nti president for de no eno so no obesuai se oman na ye de ahye wonsa no se wa ni Ghana ni na wa antoto Ghana na pepepe na se wo kofa oman ni sika e de koye de nsem fata na wo dan wachi ma oman na nanom ni unni so do ho no wasuai nti wo besuai be wie na de ntam ka no e de ato okay mayen hwewe yate wona se ensonso ye da amanyofo no nsuaye no ene nananom nsuaye ntemu ana me kana nananom a me kira hemfu ni nyina e ba ko sa ni nyina e ba ko yenhwe de minim wona nanom se waka no de bewie se me gina ya me kan me ka sebe wontam kese se ade ya me kan se maanya mafom wontam kese to wontam kese e de asan ho piaw na wawi na afi nsuaye na adimu asita okwa amanyofo no ho a de minim ni se wo mo kan se wo mo nso fom no wo mo to a ene ne oman no emra eye constitution 1992 afia pema anko de okromenu na mamra na eda ho no amma ne ho kwan se amamra no ene ninni enti eye de ne nananom de eye pe medase on se na ye wo bosom bia fe ne nkane nyame
de do na aka kan nyame no Kwame Nkrumah na de bae nti ne eku mu pa usai we vice kura be kantam we MP abe kantam sese when ni oman no mlaso na se ofum oman na nananom ne uni nti ebekum ne begu anim ase ansa na ekum bia be hu se wadiska ansa na ekum ti o ma force wa yi se asuman na firi ho hwa mo no na force no ampe no korefo no oh mo sa ya amanyofo ye okay ti JJ Rawlings ne be yi se akonya ne firi ho on se Ghana yesi yakonya tuntum na yanyam bia yemusa se akonya ne si ode tuntum ana akoko akonya tuntum ya na nya nananom ankonya na ya na ye amanyofo de enu tin na ma o mampanyi we do free to obi na Akufo Addo on se o mu fie o mu connect to akonya tuntum na sa akonya we su president akonya no so connect to akonya tuntum enti se ahemfu mienu ntena akonya ba akoso enti se na Akufo Addo ankwa nkotwa dwan nyini ho amfiri ne fie nkonya na nko ntimi ni president ma ne nyi no koye de okay wanya obede no di president okoyi no se first na ne gwan wana ntimi nya president no mu oku bia na e dwon fo ngo alaisa metwase a oye de hia e be de se Ghana mampanyina konya obetimi je se oye ho amane je se oye ho ja pai eyi hu fi ahemfo ne de enimu ansa enti se na wakọ akodi president na ba no obetimi asa akotwa dwan e de ne ho akọhya ahemfo je se be yakonya tofi obetimi di enti metwase a ye yakonya na nkasa na etumi wom no enya no ne wo ho David yakonya ne ni o o ma Ghana de di apeni a obi e diska no afa Ghana ho na tuma di Ghana sika e free aka mo pen so ye na bi bo adam na bi wu to abonten no a obu for man Ghana sika na mo ho kire wo mo enne no free se jeje betena so wo hu shade ni bi akonya wo kan jeje breso na yesusuade ye nhyade nhu ni yiye papa bi na yetuntum sawo obi a wonim akonya no free jeje bushi a mo pen so a no mo ho bia na yakonya tuntum di free brebe na fe de beda na ego o mampanyi Kofo time so na beda na ego jeje amfa akonya na ma mampanyi Kofo na akonya na yobi dia no akasa me mfa mo obi se watama firi ho o ka se mire bi yewura be kan se time Akufo ebedi jeje so wompene one ne kasa ya tena dem kasa ya ansa na wote ase ede na wote ase minia ensem hye Ghana ho enti metwase a ahwa no metwa mo ahwa saa akonya yesi wo ntena me se media no ya beba ho ende me be hye da ba bisa wiye ba enti u pa che se saa akonya ye wo ho mprempren no tumi bia ni mti afna na wo mukosom di saye kantam di nse afra ne kura no mampanyi Kofo na yeye nukura se na meka kire afna no so ya sesa no afna na ya sesa no akonwa ne ya sesa no suman na wo ho a na o se omode afna ne to so na tumi betenam na odi saye a na wodi nsem hu na atimakun no ni nyina ni ho edi enti no msi duabo mo nyintum parliament na de omuko so ari nya duabo nsa ubo hu dua sa de na wo se ye a wo ka se enti de enti na wo parliament so nyi duabo ntum ho asa we ni de obetimi aye na emum se me frɛ ta de nkyira afrɛ sa sereku se me de ji obi na ya ma kwa na titu ahonhom a wo kuro nim nsu a wo kuro nim ahemfo nkonwa nyina sa na te e connect to nsu na wo kuro nim na ahonhom a wo kuro nim ho e na connect se de be ya konwa betimi akun na Ghana akonwa connect to nsu be nye Ghana ye nsu andi ye wo gina ye afana no munya no hin are no monko tokotokuro no mo fanku sai sano de eye nka eduma ya hyeda ne aye ne da ho no ma ye no ntina me kire se tumi nim afana no Kofo na ye tumi nim ti de na broni beka se ye o gina na tumi wo mu eno de eni ho na ye sika kokko na ya ye no na eku wo mu eni ho biem opa akonwa sa sika we sisi a ye mfa nko goldsmith fo nko test gold bi uma enti wo mu nswaye na wo mu nswaye no na ye se mfaso bia ni so hwan na dina no free se o mampanyi Kofo time obedi akonwa kabima mi nka bi baye hwan na eswaye a wanya nsunsu aso kire me ba twen ye beto aso ye nko ne yenkohwe nswaye obi wonum kra ye ka kure nswaye na afre ni so ye nwe nswaye ni bi nananom enswaye a wo mu swaye ye wi a ye beto aso ne akoya ni edu ba bi a ye besa ahwe ne akohwe amanyofo no nswaye ni bi
ya ba we de ni kan hwe nananom nso aye ni bi na ye mra meto asomfa no Yase, Pemase, Angobia, Mr. Prasan, Taukese, Menanane, Babu Pipi, Audikai, Menanane Pamafua, Otosumi, and I am Kodom, Menana, Kopa, Menana, and I am Pamafua, Otosumi and San, Menana, Okada Church by Kodom, Otosuna, no offer. Some part, and I know that is some Ransamai, Emma Ransamai, and so. And I made that I want back to tonight. Maybe that was. Yeah. And I don't feel so flat. No, I give me a tomb. Let me make some animal boom as well. Miss Raffles, you can help together. That's some part of animal back me and I make that was wrong. Now, was somebody at was some day. Maybe no cry. Enemy say, let me leave us to and Cabo and Quaswa. This is no good. Ye, Nimudia, Amumanim, Matia, Abusia, and Cabomu, Ataboya, and Cabomu, Pennsylvania, and Cabomu, and now the day ever so. Seman, yes, sir, Abia mo de money ku chawisi amhunu menu santamu e de ahwe ensagu de bedia ne ensagu mo de ahwe swearing in ensaye ne bi se nananom esai na mahu eno ne twagu ya mo de money ku chawisi ehu nana yama yahwefo no ehu de ye kan obi won ma o kan se na onimpa nso na asa akoye ne kesere ne enti o ma hwe ehu bi esese no wo bodin flight in Senator John Rawlings the late president of Ghana din obi be say oni won watimi abeyi ne ho ano na na yiri ni de won sa na say won na na yema mpanyin na na yiri nyama mpanyin ho na yekromfo na yiri nim so yekromfo yes na okay o nana na so obi pema pa na yiri nim so pema o nya no kre o ampo o menu ajai wo pepa na no kama no aba betena be ma wo pema ne fon be kire se senti o koda o kodware kre wo de no fon be ko wo Cynthia ya shares ya spell di ni frechire hwe o man Ghana na ewiase adwuma bi anu a wo ya obetim de asie wo yire eti so bi wo ne kunu bokro no na ye kye ne kunu ase o menim ho hwe me na ware me kwanya no kore nana we de me so me no nya adwene sesei woni madwuma wo yire ye minim wo yire madwuma kora wo ye onim enti die enti na wo baka kyem de na nya no kore no but de ye suma sama o be matie na woni madwuma kora wo ya wo ne neti no wadwene ye adwuma oh semete e bia me yiri nim sam yensentwoni but bia na mo adwuma fufuro bia me ya eno de me mo na mane a wonya we nkobokro no data mu obona nadwo nti wukunu ni fia nadwo no ware no so mani ye chede bia nadwo won na fie no wo pese wo chede o na midnight se me ko adwuma me na me ye adwuma na yensentwoni se me koye ko studio anadwo eno so wo ha ne se wo ko studio anadwo anti adwuma bia wo ye no yiri ni mu bet me kra do aye ka ye ko Black Power anadwo 12 ne ko interview eno so e anadwo ne se de be pia bonten na ye ne etwa na ama nso e menua jai ye ma me adwuma kora du ni masema mekin onwu yi wote ase obetimi ama ye hu akonwa ni ho ni kunu nyo ne oni ni kunu ne so aye enti akonwa ajeje di so aye ne anu na o mampanyi kofo ne o mo maka di so aye menua na ma me na kase onim ho hwe a wo asem be na beka e bia na onka so beka de kora kire Ghana fo enni ho na ya akonwa tuntum ewei ye mu se wo se Ghana kora ye jesi na ye flag no Ghana flag no ene sa jesi ne wei tende se mu ni white nso mo hwe white enti sa jesi ne ene mu ne free share white kura ne man koyi sanete akonwa tuntum ne ni ho no kora na manfo nkan madwen nko so na se de enei mampanyini John Dramani mama ene ne vice akwa no sa Blaster Square wono eno ti mo ba o mo akasa o mutimi disca no didi o mpe no ko so mo nim so ade na o makọ tumi bia nim
so what you busa se akonwa ya omampanyi kofo kwese na hwen ehemfo na do mo se gu so bom pa ye ma tumi betnem a otena so so na hwen na omo sene na ogina ho menua omampanyi kofo so omu ye musa na ba bi onya sa akonwa no ko jeja amfa sa original akonwa na ma no tuwo no ye ne wai tamo mampanyi jeje Rollins ka che to pa akonwa dia onko anganaga so ye ntu nkonwa ho eye empa ene TV stand ene wardrobe ne ye no ho nti wo kwa hwan na ko ye wo kwa hwan sisi a wo benya wo mo sene sa nkonwa no ebi ti ase wo mu ye e wo hwan sisi a me no kase enti kwa be no fa so a wo ye akonwa na wo twe tumi konfo be no ofre no sofo be no ofre no malam be no ofre no mo de twe tumi etena sa akonwa ni enye no kure bibia nnya akonwa ni me puma ye kura ni tumi wo mse akonwa no mo te so enku obi anya obi ahwe ye be wi amanyofo dia me bisa de na wo se ye ase na be betumi aba ma misa we se babia omu eye nsuaye bia no yegunsa yegunsa na de wo kan mi hu se your friend say o my Ghana na se bebia we ene mampanyi bi ba ma yegunsa JJ Rollins ne yire se babia na kankan nyame ni si no mo friend enka ne nyame ni si no ho na afana ne da a yegunsa ya amamre twadwan ansa ne ya fa afana no kura bisuai enti nkan ne benen o se ki twadwan ansa ne ya fa afana no tumi awum enne no sa ho no mo ye no foforo ni nyina no busa se sa sunsum ne we na wo mutwa edwan ne gunsa na ansa ne wo mo be ya wo be de mutwa edwan be menua mi se hwi nim no de se bi o mo fa camera nto so be de nim menua hwi nim nti se nsaguo no ne sa edwan na eni ho biem because of bone sikadie basabasenti eni nti na mo firi akonwa no so na yale ne wo haw bibira toto wo mu eye nim na unim se eni ho biem na wo kan na se sa na hu no se eye minim se mi yesunsum adwuma wo mi yesunsum adwuma me akonwa bi a sunsum na firi ho bia minim Gana ya konwa tumi bi ne wo enti na ene akonwa ya di paint afa ho gold paint afa ho eye paint na se gold angasa ne si ho eye paint inanene de wu yesu asemu me se eye paint e bia be na gold me so mo se ne ye wa hwan o ma panyi ko 40 asem ko busa no ansa ne be kwa ya manyomfo no so yin mamisa we wo ka asem bi se akonwa ne ye wo dia de na akonwa ne ye wo dia se akonwa na de ntia ye me dia ne se yen akonfo ye ne ye bompa ye e ma nkonwa nya asofofo so ti ase o ma panyi akonwa wo frɛ a ni mo na se si wona ezozi ni akonwa ni minua na se sofo nso bompa ye tumi ko wuram sofo nso won se ye wa asofofo a omukuta nananom tumi a omde ye sofo de ukura nananom tumi na Ghana no nya nananom ne di so asa sofo de oso wotwe di ampo nyame nti ye de nananom nananom se nya bosom ye nyame o me kire se onye bosom na se onye komfo yesu me de yesu sem no kura de wo momukuta yesu no de me peso me ka o ma me kan yesu asem me si nyankopon no de yen ya komfo no yesu nyame so ti ase enti na blofo from small god nyame nketo so ti ase ne mum se yem ko ya amamre de nkonwa sem de e ya komfo sofo wonka ho adentra ye ko ya amamre twadwan a wo sofo be do twadwan o na se nim se bible mu dwantwa de ya de a akoso a Abraham twadwan enti ade ne enti na wo kasete dwantwa ebinom yesufo no de wo kasete dwantwa enne sofo bi kura betima nya se wo ye wo hene a eni kwa wo ye sum nyame a ni kwa wo ye wo hene a wontimi nyi akonwa am se wo ye sofo a wontimi nyi akonwa because of ba kotwa mu genti ene nsagu na keka so ti ase omunim de wo fom nti o ma ya ma ne asofofo no bebre na amanyofo hu so mo wodom nti ye nko o mo na ase nkopedom na mo nkoto aba maye se me ka kiro mo se Ghana ha ye nto aba Saturday MPP wini da me kai pass o kan sasem so ti ase because SDA for no Asante region mo o mo nto uko vote SDA o be SDA de se ba bia o mini ajai SDA de se ba bia so nti se wo fi se esom no emu nye du a as a president so wo ya ade a enka wo betimi aka kire se me ko SDA nti me nko nkoto ni esun Friday a enka mo sire mbeka se omu kwa asori ndo mo nkoto aba na okay ye woni ma bi wo ho a enam se tumi na akonwa ne ye tumi na ma tumi bi ani akonwa nim ti ni petum di na de ya ade ube follow no so enti sa
your friends say na nanom a wo say ye de mo bata ho na mo mugu nsa eyi apa ye twa nwan ade na enu nim no enu ntina wo kasa akonya ne ye wo de ana akonya na me de se dua nya dua bia me dia de na wo tie dua bia wo ga na ye wo de se me konfo me honhum ni adodo se na wadua na honhum ni pa ahonhum ana ana wo ye adwuma nti ahonhum na ye wo de wo de ye de na wo de se dua no dua ye honhum minim sa nti ahonhum ni nyina te se sante hene asante region honhum bia wo ha bia de ba bia asante kokun koduru ye bia apa ba ye otumfo de sa me so me ye konfo no ahonhum ni nyina abrɛ bo asema because wo na esom mi o no kore enua honhum o abotan o mo so me black power nti because dua na ye me dia o so ote ase nti me so ma dua na ma dua na ko nti ma control ndi me pe bia se obetimi ne honhum akasa ama waye adwuma nti ai na adwuma nti na me control no mate afi na mate ase me dia okay so ote ase nti se me frɛ dua na me na metimi ne na akasa na ma kyerɛ yo se dua we adwuma ni okay nti do fine mo kotwa dua na ma amfrɛ ye mo kotwa dua na wie mo sini wie ye no die na so se mo ye okay so fra konfo ne tumi ni betenam enu ti na so operator bia be nti asema me kan on se doma ba na no ho no ya ne wo silver bi wo ho okay mi hu dade mi nim ho asem doma chain obi a wo ba no doma ba bia ye de chain no to so budua bia bo nsa ano no to no foforo ano kra dada kra bo nsa silver bi da no so ti ase eye suman eti obi a otwa dua bia be di ka de ano no abodua ni mu fresh ansa na otwa de mfimfin sidua ma bebu akun eti odi dua na odi chain na no bo mu na ba na no bo mu na wo ma dua ne kafra honhum bi obi o so opie na ese de okay de metiase akwese obi ko ba bi no odi ka de abokokoko san wawuram so ti ase enti odi bo mu no a bo okro de bo mu prensa nwan no ayi odi ano ne ka na honhum bi obi na opie because what apa ne chewo se opese odi dua ne ya ade ne mo nye honhum no na ne no problem enti obi firi mu akwakwata na dua foforo ne mo fitin ya na da kwesi mu nwan be boku okay so enti won kasa mo ya aware say akunwa na tumi wo mu no eni ho biem sa no ba asante region ne petam na hemfo a akunwa tuntum bebre na kasa no eni ho biem ye bewura hemfo no die num na yenko na ye mima onyina ha ne yenhwe amanyofo no nso kwan ya omofa so na omu swaye e de kire oman no ahonhum nua ne homa onse ba bi omu swa no so omu ba asuopo eponso ya honhum kase pa eswaye de kire no yenwe wonom so kwan ya omofa so na omu nswaye no wonom yon na ye mera meto asomfa Your name. John Dramani Mahama. Do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance. And allegiance. To the Republic of Ghana. To the Republic of Ghana. As by law established. As by law established. That I will uphold. And that I will uphold. The sovereignty. The sovereignty. And integrity. And integrity. Of Ghana. Of Ghana. And that I will preserve. And that I will preserve. Protect. Protect. And defend. And defend. The Constitution. The Constitution. Of the Republic of Ghana. Of the Republic of Ghana. So help me God. So help me God. Your Excellency, now the presidential oath. I, John Dramani Mahama, having been elected to the high office of President of the Republic of Ghana, do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I will be faithful. That I will be faithful. And true. To the Republic of Ghana. To the Republic of Ghana. That I will at all times. That I will at all times preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Ghana. And that I dedicate myself to the service and well-being of the people of the Republic of Ghana. And to do right to all manner of persons. I further solemnly swear that should I at any time break this oath of office, I shall submit myself to the laws of the Republic of Ghana
and suffer the penalty for it. So help me God. So help me God. Arafo mohu sade amanyofo nso wonu saye ediche etina na sade na meka no amanyofo de eye meka ntam kese to ntam kese kan memenda kan ya wada ne okwasi ada ne edwada asembia de wo ka de akosie nyina ne se wo fom a oman na mamra no wama ne ho kwan se amamra no eni no enni e wo mra kwan no menyo monyo madwen se omo smart so tiase se ofi se emra ne no nni dia se nka mra na aba bekenkan na afuna na akofa aye na wudi so aye ne o se enu no gina ho etika no ase oba buku na ya twere na mra ne wo mu no abekenkan ne nyina se me fuma sa mra we ne che di me ye ntwere mra ba 20 bi so tiase na wakenkan nyina se oh my Ghana na ba foforo meye wei o man ni sika wo hodada se ye kobo bosia akora na ye be make sure se bosia na ye kobo no ye de be ye adwuma pepepe me mfa amadwene MCC o man Ghana da na mo me make sure se adodode e wo mbia na mpanyimfo mo ntimi nya adwuma nyina na obi abenya bia di ne obi asisi ada na eso se mo kwa brochiri a Ghana fo egwa brochiri nyom na ye adwuma me de hwa abrofo no mo ho no broni bia tena ho 60 years wanya adwuma da wo eso nam se kuroni na nanam na bechichiri yenti no wodidi hu abepem sa abiri o man Ghana ye mo sisi bi wo ha ande no kropa ebi ni ha enti se wo wie na beka sansem we nyina kire se emra ne unni a obawie no besa nyamra koro na besa gya no yente Ghana ha na wawe mu didi Ghana fo sika ampanyifo bebere ye me kai so mampanyi akufu ado oba yeso o obachi jeje atum obachi jeje atum ko wi no makwa namfo ewie no koro na obachi jeje atum no jeje de ne nkoda atamres ba ye ya mahama sa akufu ado ba ye nipa na ono no di asem ema NDC party no ono no sa kofa so nsa machi MPP NDC party na nsa ngum asem we ka no we abrewa wu na de abrewa di ade anya duwo ayi no tu aseda nipa no no wa NDC party ni mu no ono na wakwa kofa ba so nsa medan ka o medan NDC fo na aka asem we ka no we okay nana me yenhwe entina chese yenyai sam emra ne ni eni no na yenya ne sasraku antoa apapa nyama akonodi mbobu ka bochirewa me nkomode ntansu am da nkyere mani mikro mu nsu na mbobu bidi ne kyere no eni ade no na say tahiaboa no he waduma he ya sa friend tahiaboa we de mente da tahiaboa o ka asem na ye obebua wo ho okay ta ehia oboa obua okay ti yemfre wo nyina ne yemfo wo nka ho ne wo fam wo nya na mo sa agina po hu ide na de po atato na de aye adwuma ne yenya wi a na nke do ba region by region 16 regions some ye campaign ko nyina yen san to petro mu kan ne fam ma region by region so buma bi o ye kese o region ho nyina te sen ka asante region subi na da no na nke do ba gina subi mu na katan na nke wi a na nke do ko western region na nke do ko gina ho ye friends ensu na nka na nke aso bi agu yam wi a na nke do ko takorade ubenya ayi sa asuwi misata so data korade ho na nka no so ye de agina mo na nka mo suwa we nyina gu mu yam wi a na nka mo behwe se Ghana sika befa ba bia wow mo ka se ye nkora na egu Ghana ha na se de wo ka no wo mo anso na kan se ukoto se ye tontumi a na ma me kora ton no fa no kwaje wi a betimi agina tumi na so sa de akwaje wo ma me no wa be uwie ni nyina chi na so se no mo de dada ye won se obodua ni wi a on ka se dua ni nku no wo se mbra ni ni yi wona akwa hye mbra no wo so ya wie ono akoda mbra na no wi a no sa de mbra na sa atete no wo aduane ko no ko ba se wo ko nsuom ko bodua a wontimi nka ntia se me konfo ba be ka asema kire bosom na bosom na ye adwuma na ma sa afa kire be ka se bopo we de sika nya na wi anti ja kye me obekun wada na mo hu se bibi obari na is the best solution betimi aboa mo ma na konkan etina kwa me nkroma tam kwa me nkroma timi ye adwuma no tena kwa me nkroma timi ye adwuma no bebere wuye because of nkan nyamena na ohoni e die tena mo yi bosom na firim na afra ne de o mo di so ai say so ma na ye Kristo so man Kristo be ya oh ne Kristo be Kristo be wu Yesu ya oba ye na akofa nsem we nyina de aba me ya me pese meti Yesu dukura di Yesu ba ye nsem be na odi aba na Yesu ba ye no mo se apam dada eno nya adwuma enti ye fa apam foforo so wa be wu ate bibia ho ama bibia ye foforo enti o so gidi oh
enye mo Kristo for am say boni be kum boni for ai enti Yesu die na waye ya obegu agye obi nkwa obewu deje ye nkra nkwa se wa kra na den boni ote ye ho sentina na wosoma ne do baba so buninsa ansa na wawo ai se no de ya so de course wo tro no mu no so ba da so buninsa ansa na wawo oba bi a watwa bra bi antime ngo so ati ase enipa boni so ne kunu na wonye boni so wo benyini awu papa enti wo mo di boni wu no enti dia aman panyimfo ye enti Yesu abehohoro ho ade nyina yankwanto mu ye saa meboa na asofofo esu te Yesu abegye yankwan enke yakoda obi ase wa so dem yankoda bi ase a Yesu buebu se de maame awu se no de nipa ate bi masem no o munyi Yesu sem ni mfiri ho hwede bi ameka se Kristo fo Yesu problem ana meni ni problem na afia de na uti Yesu din ana unim se Kristo fo enya atwon se sentra so ti ase yemu se Yesu nko na ba buruma na Moses adwuma ye bi na Yesu ye na sa konfo bebre ne wa santimanta ma bato wudin se wudin koche obia mi din na koche obia na meduma papa me ye enti Yesu so ma papa enti se me otu osisi na me se mewu ma me fanfo mi anto obi ngu biem se de bia me tena me ka mitumi fanfo se masa ade a wo ye de wo ha babro me nkoye obi be wubiem but ense na wo a wo ye na wo de agya ho nintina na ama wudin black power na aka tubo so obi e kasa na obo konfo a wo obo Yesu be wudi ode ne krato ho e be wudi maye enti na obie no oba obeye sa ade ni bi enti na ne oba ya ne din mom na aseta no kre da biara da se Yesu be wudi obi nkwan obi nso obi boni o obi nso obi boni meti hoyi na se betumi kakra na nanom de ama menti na me se me fa nkrofo yire mu na ma fa nkrofo yire mu a ma bi kura wu bi abobodam a na me bebe wu anu aka kire me se me wu ama because of atopafo ama tonto wu be wu ama me wu be wu ama me na se o de aba ni pati bi wono de wo ye se be honhom be e na oba na honhom wu be bia so honhom awuda so oba ni pati bi man sa na oba ni pati bi na so oba physical ayate se me de bia wo oba me ho be ya duro na ka kire me say me ko hospital doctor say me o ace na me ka kire say e sunsun me de ma wa bomasum also chi me bomasum because me nim de make because spiritual ka doctor ntimi detect say e ace ade spiritual no wo yare ba doctor wo kone check wa si bibia ni wo bojanim wo ye okay wo so wo da ho wo bre doctor hu say uti na ye o ya na spiritual ade a na ko sesem na who knows bia na doctor no say spiritual da bi o say ade spiritual e ma physical ena make say bia na doctor no so hu sunsun mu ade enti na otimi detecting hu say e ti ade ye fun ade HIV na nso ye sunsun mu ti fa ko obi a e bi oni mu ade o ko hospital doctor bi o wani bia no na say yale no o ba check o physical na wo hu say dey we na ha o ba mo odura enko so ti ase atubo de ma bia enko obetima transfer o ma doctor foforo obetima ko wonu akwa konyi o yalesa ena bi wo so a wo yale o wo da ho o bre ba ya check body ni bibia do hye machine bibia so ye okay ena yes spiritual doctor timi detect say e bia wo appetite B na wa ma woduro na nko na wo ba me ho na me pesika kese agya na me ka cho say spiritual I was say obom because spiritual doctor na dey no hu say spiritual okay ade spiritual na nya physical nti ma me nka Yesu asem wa dabi Yesu dey say Yesu no e spiritual na o ye dey a wonya no spiritual ba wa ba physical anti physical asem na ni Yesu kan say na wantimi ama physical nke ye ntimi enku no spiritual ti na oba ni pati bie mu no because oba spiritual nke be dey ni eku no na dey age ye kan nti ye dey na kokku bia obi kra nkwa enna me menti ase no ono ne papa na bo me no mienu no se ye bo ne aboro so ti wo po obi no aba bewu age ye ena o se ye jasoma me na mekọ na oba na obewu de je ye nkwa e wo ni pati bie se menti me ka sa ase mu wi ya se me fa ne se ye te hai na sante hene ehwe asante ma nyina so yi na nipa no bi di bone na wotumfo afre ne ba a woni ne wo fia osoma no aka che se wo hwe mmma ye omugu ho ya omu di bone pa ablahimfie o police fo ho ye wo soldiers fo ho a ye ntimi ankwachi wo bia na wotumfo bai ahenkan abegina ho abeka se papa mekwa ku wo magana fo nyina na ma hwe ne pa se wo de yemfa me ba ahenkan kora nya example se wuti hui a wo wi ankofo adi ma hwe nya mi ma sma ahenkan se kone ko hu ma o ba me hu nyime ya kana we every me kro no abramu akrisofo so mo se boni kum boni fo okay so ta se hwe Moses satama na Moses eye wo hene no na o fanse ka wasora no pai obedi asem saa na obi aba Moses won se we ya wo mesekan Moses won se we ya ko fa mesika Moses won se we ya ko yese Moses hwa na no ho mete
fa no chi nipa no de bo no de bantam no no se mo ntwan e kakra Moses be kan say Nyankopon so bi bo abuni bi Moses mra nyame so bi bo abuni bi wo se kan woni bi Moses de sa mra ne ba ye no etu otwa because oni so ko wona se kan bi wo bi because that time so no ye so wo bi se kan nyame na de mo no na e Moses ka say obi wo se kan woni bi bo so ma boni bi no unmu se ebi ba bi nti den tina me ko mbone no bi say obi timi ka say se wo yire na wo yire fa wachi ya wo be ma na se wadwuma so usunsum ni a wo be ka sa de no wadwen wo fom okay ebe na se wadwuma ye nko nananom ho wa ma ye hu amanyofo ne de no nti fa me ko nananom ho ne ye hwe nananom so de na ansa unim se nananom no obi a oswai kira konwa tuntum bia dangerous sense so biem obi a oswai kira konwa tuntum bia oswai ne dangerous. How dangerous that person is ko ba de say ene nipa no ehutimi yehu na me kire wade akonwa na wo swai akire no nipa na wo swai akire no ote konwa tuntum no so no wadane sumai sunsum na bo awura no to wo ka wasem akire sunsum no te se waba me ha na me do akonkonwa de ma na me do begina ha na me se ka wasem kire nananom nti wo ka ntam no enya me na wo ka ama me wo ka ama nananom se de be ya wo fuma o metim no wadi eti se obi ti wona santehini obi so akire santehini a enya wo se santehini na wo so akire no wo so akire sikabia kofi wo so akire su bi cause metwase a ebra ohene wo beso afana no mu se wo so ade akire wo superior obi a ono chen wo anim no se de ye kan ya yewura ye bodi na de ka asem se manhini bi beso an wo de akire yewura no no ebra yewura te wa wo so afana no mu na na ehun ne se yewura na te obi ahun na ba na connect abetie enuti ne yegu nsa a wo beso ya ne yegu nsa ne afre nananom nyina se omommra metie wasem a wo ka no anti on se obi otimi so ya no aka sese nananom frɛ me na mama metu nananom ntam entam na wo to no o man hene pa obetimi atu o pa de nkonwa ba be ka kire so omfanya o pa obetimi akun hwe last me ka asem bi aya na nsem bi wa me mpese meka yewura ne nsen num sei e ya agrada ewuro setu ne nsen num wei e ya agrada ne nsen num wei e ya agrada na de ntema de nsen du ni na ya agrada ne se obie ni ho otumfo de ne bubefu de ne nsa be tene ne so a nipa be nya 40 days was asase we so da hwe omonko machi nko hwe ahemfo no a yewura tene ne nsa hwe omoto so omote ase na omawu nti won tene ne nsa kwa eni tatem bia no wo hye ne ho so asem ba wo hwe nanim se asem ha na wo hwe nanim se a wotimi se asem ha no nanso nam ne nsa na anye ni nti ompeso betene na ke wa ahemfo bi wo ho a ka papa na tia wo mo da so nim dia meka mia mi kuro mu hene abira kasi mi kuro mu hene yewura tia no ene wonte ase se nananom ho de no ano osecha amanyofo no me se amanyofo de me ma na ya hye no o ma dane niema akonwa tuntum ni ho afana ni ho suma ni so ni ho yanko parliament wa se ye oba bi egunsa nanse ya na yewura kufu adoko fa ambulance bae e fa ni ogunsa unwu se na to bi da ho nanse go kra dem se e hyase sei free mess pen so ena omusia na omoyi nananom de afiri mu abesim na mampanyini bi ababia antimi committee bae ya mfre nkremofo ya mfre akritofo so mo bompae amoma bi mankwaje plan envelope punyina ewie ya mtwa fasting ma Ghana ye wie no kwa na nipa dodo se na ewuhye frigi aso for de ya me pese o bi ma no kra ka bi o man ya me pese o bi o ma no enu tina tem bia na me ne makomfo no me nua na makomfo no bi no mutwa sisu no because esom no tete nananom so na wo ho ena kristofo ebe yes yemfa mo betimi aye ena nananom de ma o se yenya monye ne yenhwe ena ne se na o masa akwa be hu se o ma ntimi anye ntina nananom so anye o ma de enti so ye komfo na wudi nsem hu na me ma be fire wo so ta se me se 2025 to 2026 e de ko 2027 wo be hu emerewa ne nkwala o mo be kom hunhun bia na wo mfa nipa bia be fa nipa no kwa na me ka kire wo yin ye won nkom sa wo sa ya duru ho kra dada emerewa ne nkwada anyina be kom so ta se ena wo de upa ya na bi na efele omo abosoma kan omo kra wa satere ni MP ye no omo do so se ni ayekom omo abosoma kan omo MP ye no omo do so se ni ayekom me kai
obi wo ho na ote na me komta no we tano na safa nipa afro wantena wanhwe wo tano na mamere ya tano na fa nipa afro akonfo bebre wo ho na ye de obi aba se bosom na ka no afi na me se wasi dan a wotim nti na ye ntokwa na ye aduto koso akonfo mu fie de bia me kai bredi afahye ye koye na ebra ntwene ni kagum na ananum akonfo ba ye no wonu suman esane na wo muguso omo bo de bi abrantie bi no ogya no afa ne ho kama behwe ade obehwe ababa bi kama ogya obo wana na bawura no enti ogya na na de kroma de omu nyina ekoma na obi a wadress kama omfa do so nsi na senye se bia afa no se bia konfo a wo badwumadi obo wana wate asim no no kura na ekom ne okom kura cha konfo na wo mo ba e no ebi asem na wo kai na me kan wasem on say nananom som na sa aba back enti abosom no nyina e wale enu nti na me kuta abosom bi obu kura no nte abosom ni dinda ba obo se okwa ahemfie mu a saa din no wo ho ha ti se abosom bi wo ate se sesere kusei na won kan obi ada ba akwa ahemfo no bebere fie a omo woni gina ye e wo ho tete no mo gi bu okura na otumi konwuram na okwa konya gina eboko busa na o se ye friend bosom ni sei no da bobo da konwa ho ban titiri ye hunters no bu obekum abo akura na dufa ne dem na okwa abusa na abusa wo bosom na obasio ni din bi sei na edan konwa ho na eboa no saa ne mani nyina no wo ho no mo a ne de wo saa bosom ne kokun ene ho nkro ne ba no mo boa o man Ghana ene de Kristo soma kasete na nanom bebre enu ti na wo hwe atama no mba beto aba no ye betwa adwan wo tade nkiram say yesre na nanom say ye de Kristo som aguom ho fi akasa kasa bi atia wo nti yesre say wo mfa yemfo nso kye na yenim ene ye twa adwan hwe ni si ano ene se bosom bi e ware ti bia metuma komfo ne fo say menua de wo ye no bosom bi wo ho a onkan ena bia bosom no aka wo no bosom no bi kura ti se me kuro bobo nwire aboabo kan wa ye ma wo nkom e free tete wo ho nti bo se aboabo kana na me se obe fight se bi odi be free kuro mu ho mpo akwa tena baabi no bo se bosom bi o te baabi no o se sa bosom na aka no ti later sa bosom so ko fale e ko ware ne komfo a na afia ye manso so enti sa na ahemfo de no etie ohini bi a wo kuro mu bia no enkonwa ne tu e connect sinti ne o man komfo jo man komfo ne de wo na bibia na o man no e be o man ne bi hia no waka ana tete ne se o man komfo kan asema na ye fana because o mu jiwudi nti duru baabi won so mo de ntro ene na ahihye nti na bo se e wo mu abo se bosom na kofa konfofoforo efiri baabi no da beka ho ti ye ba ho na wan kan kora ne kwa na kan kora afi bo se wo na wo ye o man komfo ne emu bi na obi ne bosom firi baabi ba no oni mum ne eburu saa ne mana kokoso wa komfo no mu ama awura ahemfo ene wo hene da bone kura duru a okotran kran onkonkonwa ho ubon se ne wa frɛ na de mentimi mba o nti muntwa dwan ma me ena mama obi di dwan ba wo na bosom ni hia wa na ase kyea me na bosom ni hia unkwa na didi agro asemo ye de hu nkomo ache ye bisa da bia a mo kyerɛ mo adwen de fa ho nananom ankasa mo ya akonfo wo Ghana ha ede na mo ya fa ho se mo betimi ya pushi na mo pia na akoduru ba bia afedie amanyoni entimi megina o keke na onkase maso afremu usai na mum yede ye ne ankasa ya mamre ne amane no oba ye kosua kakra eda ho na ntakra kakra bi gugu ho no mu ene saa ensua wodue na gu a upo wu mpo sa wo so bedi Ghana mampanyini dia ene ne wo se wodi nnua homa honhom ene abosom atwe o man hu ahia ene di nse kantam sa wode me se ene ebe ye adwuma ede na mo ya afa won se de bi betimi adwo ama akoduro na ombaji atum ayaji atum munia me dase ya tra ya enyeyi enu nti na mle bi ka se obi wo parliament ogina konfo na mu na me bu ofu firi se me de madwuma me ye nyina nse we mi wi a me betwa dwan o ye wo dwan frɛ ne musu dwan anya saa akwa dabi be buru mpanyimfo ni dua panyini be boni be na panyini bi ya obebo ni be makura nka be wale a o yere bodua wo de chi sese wo no betena pepepe na onfa boni bi aniwu a bosom no so ne ntena pepepe ne mo start boni a bosom ne nchi no we de on maka Nigeria for ayi bi annam social media o no betwe mpra wa ye forms ni gu ho no mo wo ba no ai Jennifer Chineye me se me no betwe mpra na me no betwe ba akugya ya ba akonche ba akontum na wasan
They say wa be breaking up no. O say ada wa na chiwtum e wo no. E hu asem no akwa fa dem. Me be ware me me yiri dua. So wo fa machi a. Nya chifa nko ne na say. Obi kura timbo yiri pa. So fa poison kakra. Oh na adwuma we hyeda fa ho kwahye no. We de so woni sika dada. Oh say na de 6 months we betim ni na jai no opere japade. Ye bonkrofo pa amom koye mema bone de bia. Oh we kokko se na adwuma. Oh we koye ni sei. Oh we waye madam fu bi sei. Ye hyeda de wo ko de opema o mo ho ofe. Oh adwuma hyehye. Nti wa hye o di duabo na e hye awade na se. Na oba no so bebo obi ana. Oba na betim abo obi. Ba oba no so bebo be ma na. Memmo no mananim bonu nachi. Be man de omo wanim. Dabi be man mo oba nachi. Obi a bebo omo no wale. Ba jiro yiwani. Una sare de ni tandua na wuyi. Ni tandua enti no so be ka kire bo so se mo nkunu fere de. Onche no. So ti ase to chi no no ankasa be pan no mu ka se oh mafum. Na de ache na wale no masa ato aso. Na wa ankasa wo kobo na bi a wonso ntumi na wonso kobo yi na wo koye. Na meso ntumi ya chimi ya se na meso be pa che na fe meso me yire so agime di se ni de masa jira mafa nyame. Na wasem kra di se ni awade de na di duabo na de ko. Na nim sa wale na ekum nipa. Eno be hu be ma bi a ona ma kasa kasa bia no e ya wale o. Wo be hu maame bi a ona ma kasa kasa bia no e ya wale o. Sa wale etimi free nipa brabo ma ko bi any problem o. Oh kasi aso nkrofo de na problem na. E ya wale. Why mo ya ha. Aye ahuro ni awo. E wo hu a e hye wo dew. Wo ko ya na wo dew. Tu ye dew be kokofa. Santo fia no ma no. So ti ase. Entititi na ne wale e wo fa ba no mo. Busese na asa na ma we nyina e koso ana. Because me wo fa ba na ma wale wo. Mfa nse wo yo ba, me wo fa ba no. Ene ye de wo ma me. Me no ba ko me enu miensa. Na ga je ba. Ndo ba na me peno ndi meja no. Di ensa. Hwan no wo fa ba bi no ensa fa ne ba ma wo. Boni esi e be siesie. Na matena ho. Ti na boni bi ani ho. Ejapade a wo pri ye. Asase. Akafio no ane da. Ni ma ye o. Ndi ye ne yo chekura na esa go vie wa. Nti adan na yemfa sa atete nyema no mma. Na wale ya yekun ye hu nyina no sa nyema ni nyina ntwa. Enne. Wonim se e wo fa time no kra na wale virgin. Na babunu. Nti wonim se obema na se bi esua. Se mu odene. Se te se. Ono won fa bi da. Enne oba baako woni mema be 20 na ada. Oba baako mema bebre. Nti ne bema wo sika onkrokro oba. Bema woni sika no a obekrokro oba no. Na ne sisi mu nya dene. Nti wontimi nya ni nyina pepepe. Nenso wo nemu se wonnim ne ho hwe se be ma ne kra no se bio ka fra se me kana fidie so se woni wo da se wo be chia wo to se wo be chia wo nan se wo be ye den wonnim hwe ti di ono de beba bia no wo fa enye wo yi bia so obi akwa tire ne mu obi de ne na sisi sura wuro na nti wo antime wuro se kwa me de ne hwe so de se na ya nso de ne bia wo se banche yi bia afi akwasi so bai wo ma ne ye se de odua meko afi ya oba ya de wo se wonye ne hwibalo Ghana flag ne airport nyina ne nemu enti ena wo ba ye no ba walim ena obema no so wonim se wakofa sa training we mu nyina hu enti ono no bi kra me kase wonim hwe ena ono so aba afi na o mama ni nye ena on krokro me enti de bia problem be ma so nim de waye de bia oba so so wonye Tense duabo na ebetimi abesi ano duabo na ebetimi asise miemienu na wo se menya no hwan na eye bone Ejina duabo a ne die na mo yese na be ya saa die we ye begia to. Eni ntini yakoso ku o mu kakra yi a. Mo ku hinifo kakra. Amanyofo yi. Alese amanyofo ni bi ewu no mu nim hu bi. Ede ase na okay. Na se mo ye fra court abetimi ya. Ni me court na me twentu oba ne fie. Na Ghana ha kura hwan na akwotutu enti ye nti Ghana ha na MPs ni ministers ya amfo wo bi sika besi na ye ntuma hu nipa kro. Na me matena me fie abodua ma na chewa. Wo de me be court. O man ni sika o. So nim say ohene se ye modua de. Wonim say ohene se ye modua. Ohene be ya. Na ohene be na wa sentimental man. Ah, o ka sentimental ye wura de wo se ye modua o. Na nim de ni wi ni wura. De ade. Cause ye wura se ye modua. Na so modua kunkuma amanyofo yi. Ye wura se ye modua. Na me obibiam de wi ni mi wura. De ade a. On say konfo bi abodua etimi chi odedua. Na konfo obodua no sese be wadwene we nya adwuma. Ye be chi odedua. Sesei na nse me bodua bi. Me twan se sande ne be fere me. Na yatwi manim se me modua na mabo. Na nim se dua na boso na me bodua na me dia wo. So ti asie. Ndi yakone ye ka asem ni nyina wi a. Eni na kone koda ne dua no. Ti kone koda ne dua na se me ko ho no ye dua me kotwa. Me ba me de hama ba wi mi utrifa.
Cause bosom nyame dia. Ejwa akoto wo hene nim ana wo hema nim a wo ba ba ye wo de ne hama. Tabo na onim wo de ho de wo bosom. Obi ntimi na ne. Nemo me se wo kokofa bosom foforo bi te se okofa nyama dia bodua dia. Ye do be kwa nyama bi ba kodjojo ho. Eza wo adwena wa fa ho no. Dua de eye me ho. Nti obi betwa ti obi betwa akakra no. Wo de ama miwura. No hu abrabo a wo te Ghana ha ne asantemantem a wo. Dua de me bo. Me de ma se me plemplem me wura kura ka so watwa masu a. Mesa akota akira abo. Free say dia ne be ma ye ho atoye papa. Eti wu ne se. Se ye didi abo no. Dua ebe hyemu on se dua no. Na ekum nipa. Enti na nka ewura. E de na esi fom se be ya ne manfo wudo. Ba se ewura de sa de ne ba mu a. Bone ne be koso adoso mo. Bone be kum bone fo. Se me tu na me puma ya yira. Na me hwehwe ne ni ho na mbodu ntimi nti wo. Oh ya no kre. Se ni ho de ya de kwacho. Eti ade na munya bone die. Na dua bone tuntwa. Yesi ya pa fase aprada. Sa. Na se ka wa yira me kwata me fa ho ben. Na hene fa na de kwose. Me de kwose he. Na mo mu se kwata bi wo so afa koton. Obi so no fa koton no de akwose ba bi foforo. Sa. Enti e bodua de e be hu ba bi ehye. Enti dua ne de ntimi ntwam da. Ne mo ne bon na so sote. Nti wo de wate so. Me de ne mate so na me bono. Nye se obi na me bono. Ti say we ya na me bobo Ghana proper food. Oh, me ku o menche. Eni se esima so bo se panyi bi ewu. Because fidie na me sum no, we de obetom. No antom nso e. Wan tom obi ani ni asem. Tom nso dia abeko. Na fidie na yi no. So ta se. Hwe friends en vice ya wa bai. Obi ehu nanim o de aba. Ene ne color o de aba. Na odi se esima afi wa ye tobom. Wa ka tu ya se nko a. Ana o pese o be tobom. Na be tobom sen. Ofi na obadwene wa. Hwe de bia me kese wo hene bia na fu ado bia onwene ne man ho. So far wo fu ayi say. Let's go the fast and the on vanya. Komfo kro wa fudu so ya. Wa wenam wa comfortem bia no wo se wonna e na wo dwene ntike atumje be na konya wo de kwa kese. Ti said your maame no wa ba no fon sa o se ana so krampon sa. Cause ade so na ebe so bra na be fon be tete mo bia hu se wa ya adwuma. Be dwene ya ha ho wo ba wo be pe wafu. Me hu se wa ye kese ne manifestation ma so wa ye kese ko mabon dua kunu. Hey prof, sao wa asemu. Desem no ken. This time ye be ko no butu. Wo se ne kala wo ye tuntum. Wo ye tuntum. Na ni mo den kakra. Me man 6 months na tobom. Ha. Wo do batere do yi. Mo ba na mo be fa Ghana esika na nsape na mo yeye. Abo. Radi akopo. Che. Sant wo hwe tam 99 sant hini swai ya. No ya brante pa o. 25 years adwenken any present papa be say 120 years. At this one down so. Wo be flesh. Ni nkonu ye so no wo sant mem. Wo be de kura no wadwene onna. Metuo me na o. Na matuma ye kese. Akomfo be no. Komfo bitimi hwe ankoro mo wo kentampo kura wo beti. Timi pagya dance. Me do nyame. O but hey. Ah. Wo so ye komfo. Otima wa da so na. Aso da about 2 years. Anya. Otima bia minim no adwuma bi mu. Me koi. Mi ko wura adwuma mo no. Wada sei. F wia ne bag. E de koi. Ori a sorry a wo chiri no opa ade ya yam so si form koto ade o si form no bi afa. Come on kan ko. Adam so si form koto ade. Me so kura nyame ada ma me video sa twa picture de kan. O si form koto ade. On sanka o me koto ade nam so koto ade ne kwahwe bag na. Kona kwahwe. Na se enya de a wo no mo be kona ho ngono so. Afi. Abse for black power ye ni wi ye si form a no. Na ya so ya. Musudwan be kire wo. Musudwan no o se me wi bi enye ya na. Musudwan me nta anwe o. Na meri nso e o na bia hu hia na odwan no nya akono no wawe o ase bi nim se mo mfa de anya akono mfa mana ka kire ko fi mu se o mo mfa odwan tuntum ne mrami enye odwan na makoto na me de bebo mu dua no enye dwan a akono o nti ye fe ni musudwan ai na musudwan o mfa de ya akono ne na me mfa papa ne nkoma bosom no no nkɔ we na ne wura fi dwuma me de ma na yo se wo hye ne hi me hye wa hi odwan ni odwan hye tuntum Tell me frɛ kuntunkuni. O me ye wa hini bibi. No hini bibi akonya. Ye wiewe a na wo koye saa adwuma no. Ai. Okay. Timpesa kamera ne hu musudwan no. Na wa wo hwedwan na bo say yes wo hye wodwan. Ne metma ye wa bra bo so saa. Wa ye mobo saa. Tu bo mu se obi be ye president o man Ghana. Obi firi so no na afi asanyi ono kana be ye president no. Na se men ka ne se de atwam no wayo na emu mo maba na fi mahama ne nigye ne de. Ele ne nkrofo eba de omo adwuma yo. Me de fisi ya wo me mbe ye konfo de president bia ni wa ba me de ne ho ache ne dawo. O me fa nchewo.
Uti pepe so obi anu ni asem. So ti ase. O so mampanyi ko fo se mbondua. Oh, ambondua. Na satan no ahye adwuma ase. Na me firi ko me ya chewo. Me boni dua. So obaro bobo Ghana obi anu ni asem. On say president bi ba Ghana for the ani gie na odo ne hia wo. Ade na obeten ho de money betua ika. Enti the moment abadwene money ne tata na medua na chewo. Nto mampanyi ku fo se o committee medua ne benya na nsa na wawu. Na unya menya board ya no so a ufiri su kura na e ka president aka ho da so gi Ghana sika wo. Ani ese ne. Da so gi Ghana sika. Ajogo for to jisi wo. Be di Ghana sika. Na me so Ghana bia ntua meka. Enti bi de se me so mebom dua. Na wa anya de be ma wo so ho ado kakra dia. Na wo di duabo na no fon saa na ade. Na atete. Ni animu anim guase. On se wo president bia ba e na wakofa ba we. Ye be gum anim ase kakra saa. E be si susu pepe. Ese anim guase ya na onim ho bi. Na se de asaman. Saman so ni formula. Da de beto afa bia. Ya de na to nko ade a ato. Uto mu ana kunkuru. Wo de wonim se wote so no adi sika. Hwe MPP fo firi so na anu ye. Obi ne nyose na anu ya no kofa bae. Na anu ya mu firi so yi. Si ye se MPP fo nyina nsa amra bo hu nkokkorafo aba bi tirim nyina adwene. Adwendwen. About say 2-3 weeks pay. Me na me ka kire wo. Okay, me fan say boso me ne pepepe ne na. Me se ne kura me fo bi anya ga wo hia chema wuntumi awra be ho. Wuntumi de dana mpo no fon ye. See ato aba no 7 fa. Dey 8 na ni TV no so fon ye. Na oto on say ye woni me. I say book ni pa say adro no. Hwe de bia me ka say Ghana so mbe suro obi pa mo suro santehene a o mo suro akonfo. Nukura pa na me ka kire. Opo hina o pento kwapa e santehene. O hina so okokon o wini e santehene. Titine ntokwa no mo sori a enye so aka obi no be no be kun ntokwa o. Wasase bedie na ohia. Nti asase na kura o na ntinya se bia o. Enye so aka ntokwa bi o. Titine ntokwa no obi enko yo bi. Dabi. Ni wasase kura asama. Wadua bode no. Se dia si ahane. Dabi usase so me kompono na me ko. Dabi usase no so enye wu bedidi. Ase babo pirim. Ko wanim. Firi akonga se no so. Na fa da person. Mo fa point ne mre me na me na me sorry. Bibia nsesa biem. Sa kon atwam. Sort ase. Bibia entimi nsesa. Enti se woni wetena social media edidi atemu a entimi invest sports stadium kese metu krom. Entimi fa hospital kese mi ma krom. Entimi fa adwuma mi ma krom. Enti de okon ye na okokon ye na aborofo ne be kon yo ma entimi no on ne wa link. Enti fa ho be bata no. Asem na tietietia. No pushi bi ma wo. Because on link on fanya hwe. Ese metia sisi yi. Ese won say Ghana girls for near brochire for girls ni nyina ye da me. Ayi me kura wa ko fa asem aba. Enti say we ye be ma na opayira. Bra me wo. Abenya bogas ni bia ma. Ese girls no ma je o mu nyina na gese obi oni kunu. Ese o mu kunu kura pese o mu jai. Ene nkofo be bo nsu dua. Dabi media me no kure kantin obi apese o wa no kure ni. Ti ese bogas na e pe ma wo Ghana no tumi boa wo mu. Ghana for ma ni. Na Ghana for ma ni nyina be media. Bisa me nua kamla ma hwe. Woni na nyam nwanwa. Mu mienu aso na mba ese adwuma no. Application good ho no. Sa. Awurade a. Ebi okura me se me nsan. Mu mienu aso na mba ese adwuma no. So, eye no kure. Obi abeso ka no kure. E na duru time o se ka no kure kire nipa. Me nua bi se de o si yada wo no. So, me so me yada obi a wo. Oso yada papa. Abo an yenu ha na nso. Na nso abam. Awe de abo rasta pa. Enu ntire ma me makom na yehu sin bebe no. Short ase. Se mo de rasta na be yi musu. Awurade a, e fe de musu gan. Oh, you be heavy. Ne sha na nso de so. Hwe. Ba am pesa camera be where for me. Fa ma na bra. Ana ma me ya. Hwe no wanwane na kadwuma me de bedi wu. Ghana fo na be. One akwafa ba wa ojejireje odwane anu akwache na ba. Bra ko. Bra. Adwuma oba ye Ghana, oba ye adwuma hu. Onie. Ai musu gan. Mo we de abo rasta pa o. Ni wi de nyina he. Onu asa. Oba so nam wo ne mu. Nam de nam wo mu na ye musu gan. Onu asa kokko. Eti we nu uria ne nam no ba ende. Ye kosie no. Aye nya binwe. Ebe na odwa horodo we o de. O we de so nya horodo, we de so anyini. Abo ahwe na beben. Oh, Awurade Yesu. Awe abusia,
abona na me twen na manaba waba wondo gina me nkyere ne o kire chepsi ma be kakra bi de woko musunya no o kire bi ne hono rasta eti ade krakra ne nsore enti de metimi aka nyina ne se oman no eye nyina ye dia sebi si ye do kosi ekon no a enkope wo ho ne wo yire no ma dwene Ghana ho first sa nipa bi ye adwuma wodidi hwe metimi aka se santehene ohene a obedi asante akonwa a ope life a Ghana fo enyina hunu pa euro setu because me kai time wa na poku al time na yetimi ko bobo okra was menhia ai se satan futuru si na dan ni e bobo wram na satan na enya rivers mpo na ye de enua na omsene de ye rivers no mka na empoma no empoma na enua de na ye bobo le ye pan eso ne santehene asesa niema bebre ene no kre enti ya den na wo de wo so wontimi mfase mfa nhye otiri se open so na Ghana nya fa hodi open so na Ghana ho to no na obi a modi ise santehene wonim se ohene bia akora ye nkai ne te se santehene enne ma no sisumina so se ye da so de ne ye hu santehene bia mu a ye di we fini da akore cause ye benya nkai dum bebre e dia kai ana na kufu adu wonya mu ikura wo presi ye nya o status si baabi na ke nipa se ka ohene kura wuwa ne ebo akonwa wa wo ti ase na wa me akwaye wakonwa o status so ahwe amonye da na onye minua yesere wo mu dwan ni di abohu dwan ka fa fita ampo na nya yi happy sede be o metima wu ntem sede be o moyirim betima tete wo ntem sebe ya dem bia nim gua se betima ka wo mu because of domode ye Ghana ndi wo pese nim gua se nka Ghana na wo be fa ho tototo asante fonsa go wo se de ka wo no nko na oman Ghana entimi entumpon na besini trase se menkenso ene de onwu awiewuo ne yemfa kuntunkune ne kobene entwi soloku ne nsunsa antonsa na yi na ye ne kwahie okura na boys bi sunsa nko no mu wi nsa nkata amana no so ni nturu foforo ese nsuo betagwa amana no no masa no wi na nete na sa adwuregum ha no makofele no makofe ne de adaka na sinchen ne abere nsuo toboro adaka no ne ye sa atu amana foforo ese owu mpire no ne yemfa kotu tantan pa nhyew makola de anaka nyeti ade ni bi alaba de ni bi abusia ne ye sori ne de asie na alaba kotu de ne ese wufuru de wudu asamado ne ye sa apam sabra na be wubiem na sa bra edin no ya abusia pani alaba kotu no mahu bi o social media sa na hu se ya alaba kotu sa alaba me be o me kotu no na she obi ana she obi hwana na she no asem de me ka matifo bi di matem cameraman na dum no ka baby me hu ye na me say alaba kotu na ahye de abati asa nya akodo de abati TV so tun kan ni pakoro wo de yemfa nhye fridge ani banje fridge ya ma mo alaba kotu ni ani hwe subscribe de wo be ye no sansa afi ya shase gidigidi mo amre first interview de brem wa afi mu na second one ya yesa de atum ya eyiwoja ye kono pabere so a ye ne de ne akodo de de awura 2025 mu a usi ye betwa ne ade enche na Brady Festival so ebobo basepo asoche na ye bobo wode de ni kutuari se hwemienu santem watete mpabo so tiawa e de akwa kopiem na de betwa egu bia no ye de ho so 2025 so ye wura so betwa odira eno de ye nimpa e wo so wotwa ani be ye nyan na ebe ye hu e wa asante mantem ha no se ye twa odira bia na santehina konwa pagya kodani on de se konwa second bia sa pagya na ye hwede edi anim no sa afi de afekura na ahya ase na menua na nka msia ye ke bewi anka asem bia nka mebusa wo bisa enyam bia ye wura mahama wanya awu ana no awu anko so yin se me no trans me nka se wo so yin dada na so do mo se wo bewu no eye settings na ye de o mo se da hyehye se de ya se aboge wo ye obi a usura de a na odi hu de ato so tu betu mi kasa mampanyi John Dramani mama kura ntimi anko a obetu bofo bia mantem na asasofo no wo no mensin na asasofo no otu sa mensin amanyukuo no dwom treni chama kwana ko hu sofo sa kwa anko hu sofo kwa wodi bi beto ayewa no no anya anu age enti eno de da bia meka
Eda ne yam sa ya na nam no tia na me so me ka say obi anwu onwu da obaba beso in no ayo na adwuma na wakọ na say be obi a wo convince aduoso nkra wo ayi ni ba ko a mesre free no wasisi ya ne say security so mo Ghana mesre mo na ni nkomo say police fire service immigration soldier for mesre no o mo na ni nkomo because cool aben ene say board 12 ani ani mampanyini no na ani enyan mache no na ebi no mo ka ha na ehunu because obesua wie on say tension na nyina ba say on the 7th on the 7th if 7th ni ko nyina is dangerous that 4 years we nyina nti on chance say obemene ni akọ na de obi asusu bia no o mu ngan no ntimi ntwa o de ne pen so kora achi no na senke ba wo ye ho hwenye say NDC time na cool no chance yeje be yebi nti so obi be yebi asenke he de ni sa ye besere say me de nka me mpe cool no nemum na mamanyofo no niam bi o mo ye ne de me de cool ni say de me support okay say ebra mate nemum no obi amfa nhye ne tirim say cool no enkunkum ni party say first ni biem okay obi aho ntechema okay eno na ote ya ne yam hye na o mo so obi wu na ohu obi obewu an advice so ewuda eni enyan sadia ma amene kan no offense cool besi asiansian wen aha eni edisie medini abuza pani osu aduemi ma munyina mo ene hwa wodi ahenewa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame